abusuafo mechiache obia ema obia kwaba ade ba by Chris TV so me say twede ampo nyankopa na abusua obia ho ye mesero so be kan ho a as usual no like it no comment na wa share ama for nso enya bia hwa abevo no subscribe ade ama abusua me ton no crowd form na ene asem asie no me ho adwire me ntimi ho nya me ho hwe in fact ama igusu bisansem se wiase kwa yetimi ye de kwa himfa ni nyina ne se abusua ukopie mu Asante Mampong asem kesi esi ho pa onse du ba bia afi bia mfie na bia eto aba ne yi badoden yi woye man mu na fe okọ mrashi bedwafie nso ayi obi okosi abato mpesi ona nan e wo mrashi bedwafie na akọ Asante Mampong abato mpesi ona so a NPP amonako no onse bibifo na di akonya nso atena so a entinchai be se afi mu ani e na yehu on tent evidence se ye maame bia yiti na se ye nua ba bia yiti ya we yiti na asem wo kan se opese okopre MP e wo ni kuro Asante Mampong and baby abefa bia NPP for ya dia oka ho bi okoba a very beautiful woman a chese amanfo nim no amanfo ahase e bogine so and okoma Mampong kra bebre no e bogine so esese ono an e ba bedi omonim chese omo de mpa bo ta na chi e Mampong fo nyina anticipate se on e ba abedi omonim my friend say betwi so he or ware wasia obusua enre numre ade be chine no ene betu ga se ye nua bai wa ye nyame dia ya oda ne bonko so wa kan chine gu e wa be adwan si jabs na busua asem no mo ya ati akoma ama akoma Mampong o ni mu adan ye butu ye nua ba na ne mfunhunfu ni etwago mountain so no busua enche kra ene ye hu social media so why very powerful and as very vibrant or kasa se opese obe pre MP wa Asante Mampong ye o chese Mampong for kra bogine so obi abeto abama no enti oyobi a ne ho nsema be deja wa yema mu ya na se okoba ne ade na no ya kra busua ijeli chema huntumi sremika ni ya be kosra no ya kosra no wie one nsentwefo din ko se okomu che huntumi ne raho na aban ne hwe ne ma bi sanse akina bi aban sesa e bi omo so betimi atu na mo bi kan sem bebre enre no mre ya de be chine ya ntene ya de te ya ne se wa ye nyamedia na bre beto so ye nyamedia na nsem bebre na amanfo ka on say obi oye manyo nisa na ohwe circumstance na so ye nyamedia ya ni na se oba be pre MP ewo position on say Mampong ne baby a NPP strong go there e den as ultimate win parliamentary primaries now be win MP never as why nyamedia na be na shall say can sem am even some report be no more can say oh say poison na there but abusuya ya investigate kakra o Mampong report ya gada two nyan me o Mampong and ya the people abesumi the tie say enra na no we nyamedia na report ya gada say enra oko aye pharmacy shop bi say okwa akoto edoro say ni pedro bi na ho mfa wa oko pharmacy shop chemist shop na akwaji edoro nya de enti nyame adom okoju pharmacy shop on ya akwaji edoro ni na oji edoro ni ya that's report ya gada allegedly oji edoro ni o free pharmacy shop na say chemist so abefo ka akona na report ya gada ne say sebi nipa bi hu say oji kofo so twahwe ti ba sa na mo fast ekoso ni mo ya mo call hospital mo call clinic they come they call clinic bi e wo Kumasi I'm just going to clinic no I'm sure say na ti bia ne city a na mu odin ti na so mo bo actually e be ne call confirm no ti aban ya resabia ti kakra no mo ne free clinic no a I'm call confirm no ti aban ya resabia na ho e no koju a misremeka fufi anto ata na odware abam nti e be to dwa se ye maame ye niaba ya de nyina MP Aspirant Asante Mampong and the ticket of the New Patriotic Party between so wari wasia na ya wadane bonkum so that is the early report in Saka that's preliminary report in the Saka the first Asante Mampong ban that's checks I and say okwa pharmacy shop enra so okwa akoto edru to wato adrenaline from the chemist or the pharmacy shop no wato adrenaline ya wo pay free wa okwa. But as to what really happened, they knew. But the report saying, as what they say, or pure pharmacy shop or and now I said, or Jacob from us will collapse or Jacob. Now I said, one more, a ben hoyer fast cushioning. Normally choir sabia. I said, normally call clinic. When person book clinic roading, but the report that something called clinic B. You have to do clinic one. And I said, there be a more dainty, more fun or financial Kumasi, and your Kumasi across Asanteman half for Bono is session normally at the stream in a hospital Cassia, a referral point, the might be higher conference. When someone fan call conference by Arisabia. Or the could do conference by Arisabia, Sebi, in your bay.
ɔyɛ nyame de ayayaya pa nti ama social media no so bia bɛfa bia Ghana fo di arosan sɛ yɛni aba ya bɛhu yie mmetia wa ni ya bɛhu yie pa na aside sɛ ɔbɛpre MP ɛwɔ Asante Mampong ɔyɛ MPP Council of Patrons members na ɔka ho bi nso ɔkɔ MPP amanyɔkuo na Council of Patrons members no ɔka ho bi a kyerɛ sɛ ɔde dwumadi soronko paa ɛwɔ mu na ɔne bibi ɛnam sɛ sɛbi abere bia ne ehu sɛ o ɔsɛ Mampɔnfo agyina tum bi wɔde kia ka sɛ wɔba wonya bɛdi MP kɔ ɔno ani botum sika wɔayɛ project bɛyɛ sɛ 40 ɛwɔ Asante Mampong yɛ saa project bɛyɛ sɛ 40 a wɔayɛ wɔ Asante Mampong no ɛne nyinaa yɛ botum sika nyɛ sɛ bi aban bi na aboa no anaasɛ nnwumakuo bi anaa nkwankwa bi na so nasene obiara so nasene wɔno abotum sika ɛna ɔde ayɛ all these 40 projects na I mean some of the videos bi wɔde ha bi na ɛda so abusua sabre yɛdi ho nkɔmmɔ no nti wohwɛ video yi a ɛtwa gu yi a wei yɛ mmara no wakɔ Asante Mampong na ne nnwuma ne project ahodoɔ a wɔyɛ no ɔhwɛ sɛ deɛ ɛsi kɔ ɛde hwɛ deɛ a na amanfoɔ ɛtu adi n'akyi a na ɛsɛ no korɛ amanfoɔ gye ne to mu paa ebi anyɛ baa mu owó mpa de pɛ yɛ a kakyina bi ɔba bɛyɛ MP ɛwɔ Asante Mampong ɛna rawosɛm abusua deɛ ɛsi ani so this is one of the moments a na wakɔ ne kurom Asante Mampong na ne mpuntu nnwuma a wɔyɛ wɔ hɔ no ɔne adehyeɛ yɛ hɔ no akɔ akɔhyia na nkyɛn kora na ɔbɛka asɛm bi sɛ okɔpie mu Asante Mampong a ɔsɛ ɛka a wabɔ hɔ no bɛyɛ sɛ 40 billion Ghana cedis na sɛ sika no kekura wo hu ano sɛ sika ketewa ɛnyɛ 40 billion keke 40 billion Ghana cedis na sɛ sika ɔkyerɛ sɛ wɔde ayɛ mpuntu dwuma ɛwɔ Asante Mampong bere a wonya benya MP kura ama wobɛka ya bere a wobɛka asansɛm no amanfo bi kura ka asa da bi ɛnte sa 40 billion Ghana cedis ade wobɛde na ade sɛ sika we akɔyɛ project but defend sɛ da bi ɔno na this kind of yes project no and they are privy to say ɔno ana ayɛ ɔni sika a wasɛ no yɛnya aban bi sika ɛnyɛ nnwumakuo bi ana nkwankwa bi sika ɔno ana botum sika ɛna ɔde ayɛ saa project no ɛma ɔkyerɛm sɛ ɔkɔ Asante Mampong a ɔno asisi school dan Mampɔnfoɔ a wɔbɛdi adanseɛ ɔno de ne botum sika asisi school dan ɛwɔ Asante Mampong ɛman no mu anyɛ sɛ bi obi esuo no mu ana obi so ase dɛ ɔno a ɛna wabuild ɛno from scratch afei ɔkɔ Asante Mampong kyerɛ sɛ bɔɔla bi a na akyɛ wɔ hɔ papapapa ɔno sɛ de bi a sanitation ho nsɛnsɛm bɔɔla timi kyɛ wɔ kurom nyanka ebetu bɛsi ebetumi etu ama obi aso yasam yɛtumi etu no na yɛ bɔ akyi bi yɛ kɔ ɛba yɛ ho hwɛ ni ɔkyerɛ sɛ ɔkɔ Asante Mampong ɔno a ɛfa to ne ho so yɛ bɔɔla bi a na di mfinhyia bɛyɛ sɛ 40 years ɔno a pɛ mmoa ɛma wɔn tumi etu bɔɔla no yɛ ka ɔbɔ wɔn na nya asɛm ketewa koraa so ɔkyerɛ sɛ wayɛ nneɛma bebree ɛna ɛwɔ Asante Mampong nti ɔsɛ odu Mampong bi anam bɔ gyene so Mampongfoɔ friends so ɔmra mɛgye kuro no na wɔne Mampong man ni da so sanse Mampong sa na ɔmo ka ɔsa na ɔka sɛ Mampongfoɔ sɛ da bi ɔmo hia sɛ ɔno ba no ɔbɛgye Mampong man no na ɔtumi di mpuntu mefa aban mu ɔtumi di mpuntu ba kɔ no na bi bɛyɛ aso disabre deɛ it's a shock ɛwɔ Asante Mampong kontonchi adehyeɛ ɔmo nyinaa ɛtene so di ara ɔde yɛnkɔ ɔn yɛnkɔhwɛ ne videos no bi kakra mra yɛba yɛaka bi yɛbɛto yɛbɔ ase wadaroma na yɛde asom how do you get along with your people? Kakra ɔhene between baako mienu miensa. So anytime you go to Mampong and I'm walking around in the streets, people are saying Nanaya, Mampong this year, we need you. Come. We need change. You know, I've done over 40 projects within Asante Mampong. I did a evacuation of a boiler over 40 years old. I've built schools from the ground up, paid tuitions, assisted people medically when they couldn't take themselves to the hospital. I've done so many things, drilled boreholes. I've spent over 40 billion Ghana cedis within Asante Mampong, my own money. It has not been the backing of government or any third-party agencies. And it's the people of Mampong that are pushing me to contest. Right, abusuanti the video ni bi ni akwa akɔhwɛ aban we bra na church nsɛm mu ɛka wabɔ anasisika awasɛ no Asante Mampong bra opɛ sɛ ɔbɛyɛ MP sika hodo ya ɔde yɛ mpuntu nyuma ne ade a ɛnya asɛm ketewa kwa mo sɛ oyɛ maame no mo bi ɔkɔ na ɔyade nanso ni sika ɔde bɛkɔ ayaresabea nyinaa no ebi hɔ no asom na wapɛm wade ama nipa kɔ na ɔde akɔ ayaresabea nti kyɛ sɛ obi a ɔde na ɔgyidie pa sɛ Mampongfoɔ gyine tum Mampongfoɔ agina tum anyame yɛ adom na duru sɛ yɛto aba ɔmbɛto aba ama no amena bɛyɛ MP ɛma de bi kwa ka sɛ ɔhwɛ na NPP for ɛma ne kwan on the prime minister de bi ana akɔyɛ
delegates about to the inner any as your own penny man uncle contico independent number 12 and said or call Asante Achimno for go area or any crime friend pon echo independent 2024 elections are about 12 man until and also the any pony be a call it so say a bus be before 1%. I won't pay a mom with your money, maybe be how independent crack or a better amount. She has really gained popularity. Oh, Mampong, Asanteman Ghana hina. But she's why was young, but don't have friend and I are. Yina him say, Yami Adomanka ain't check. And before primaries on Bayer in the year ahead, or Boko Prebi, and maybe Yami Adomaton or Bayer MP. And so she, no Crabus, we now Manoko is a man proposes, but God disposes. Oberkai, Honorable John Kuma, former Deputy Finance Minister, just MP. Obeka no so ya sa and beto dress why nyame dia me kan tutu aso Obeka Dr. Grace Bodu Grace Gift Herbal Center somewhere 2025 no somewhere 2024 Dr. Grace Bodu also ye nyame dia ya just say ebony said ye edube bia ye man one way gidin na prekope na show aya na man ze wiase kwede kwan fa busu anti mesre se nyame fa wo nyina currency na ene aka tire nso yenso nyame se wo hu ye mobo na ono mo yankwan ya wode because do ba bia ase wo hwe ne emesi se ya ase na akwa busa ho se ene wiase kwede kwan na se obusa nsem za ene ye kwa bra ye bre kwa nti so won fa so ni because oba bre bre ha fa ha kwa ha ba ne na prekope ba mo wo ne sabeto so de wa kwa ozi abra wa bra busia e ka wa boss 40 billion Ghana cedis of kai project awaye wa Asante Mampong ne ma oye o hina with the hope say oba be MP what me aso ne manfo ye no aye kwa ni na ayo dai ya me hu ye mobo na onfa odumonyam free currency na da kwa ma ina ibishia de ni twedi ampo nyankopon ato every ma busia me da say so jibre na hwe rest in peace to mama ya rest in peace to Beatrice Oware Wasia na ya ya me fa na currency na ye ne abusuafo bi din komo de be from update be be sampa ye tin na be so yi na ya ti asem no ase me da za ojibre na hwe me high by Grace TV na di kan abeka wa Myster so be subscribe ya ma wati ye woni pa bebre ye ne be so ni mu ye kwe kai say ye ton fie wa twuma ya be fie na da so ye ton fie no wa twuma ya be 4-bedroom house ba ko ye master bedroom na fere na kan I single room self contained so pefie no je ho afa number na friend then no enkasa afa misa so kan for better grace financial services ya ma Ghana for America and Canada insurance company papa power financial company papa power the no and the better grace financial services so the ho bo na no msi sika na ko be so pension o kwa mjim na here sika on betam sika boom e dia ma and the brother msi sika na so how na mani bi pa na ko ba se bia ntimi nya adwuma be ma be hwa ko msi obe nya me dia na ma hwa ma so ko msi o man be use yapon and as a college umpe ne dia na pe a better grace financial services kai se Ghana for America and Canada and afi e bia oni America na Canada bi but o hon kata o Japan o usi ska o also se fata on better grace eto na ma na bibia e ko ma ya me fa imi abe currency repa me bishia ya me mo ye ho ba no ne fi mi so and ye say mo ye radi disco so limiti amen abusia me ndi ko na so makra bye your perfume near my degree home my own yisha. Nani any je woman say perfumes no show her no. So ban ya when you whom be a whole tester and away your showcase is so hey. I you can test her nature say yes I na ba betono unim the way next see now aha ba o shake the way amber glue we ho si wo hwe ya ma unya na wo hwe na se wani je ho a na wafa ti ye niema ne de